Ɛwɔ sɛ twam na Ghana Police Service adwumakuo no wɔn sua nneɛma foforɔ san sɛ baabi a Ghana yɛduru no deɛ, ɛnka wɔ sɛ nka nneɛma bi wɔ nom a yɛne tìmɛtew paa ɛwɔ ho ma no yɛyie. Na wɔsan so kan wɔ si so dua de akyerɛ sɛ dɔm kumaa yɛ wɔn mmarahyɛbadwafie no, ɛnyɛ deɛ wɔn bɔdwo deɛ kɔɔ soɔ ɛho da biara da, na mmom wɔ no yɛkɔ a yɛkɔ ne yɛsua nneɛma pa deɛ firi mu sɛ wɔn Ghana apolisifoɔ wɔn hwɛ na wɔn nsua deɛ mfiri mu. Abusuafoɔ, yɛtoa so na yɛde mo akɔ ekuo bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Justice for Ghana. Wɔn nso so wɔn atenaeɛ sɛdeɛ ɛyɛ mɔnimusɛm deda no na wɔtwetwe mu ne da brada ɛna abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ hyɛ aseɛ sɛ wɔn retwerɛtwerɛ amansan din, titiriw ɛne nkwadaa no afei na wɔn adi 18 years na wɔn nso so a biribi nti wɔn ntoma ntwerɛtwerɛ mu din no. Abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ hyɛ aseɛ sɛ wɔn retwerɛtwerɛ mu din de akɔ abatɔ nwoma no mu sɛ bɛyɛ no ɔdɔmfoɔ yi adom a December bosomi a yɛrekɔ mu yi, assemblyman aba no a yɛbɛtoɔ no, wɔn bɛtumi atoto bie. Na biem nso so, afe a yɛkɔ akɔwura mu no, aba a yɛbɛto de ayi president ne yɛn mmarahyɛbadwafoɔ no nso so no, wɔn atumi akɔ akɔto bi. Na saa de ntwerɛ no abusua mu nsɛm deɛ buburu gya bebrebe ɛnam so ɛma ekuo yi Justice for Ghana ɛde ato dwa sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ ɛwɔ ɛyɛ abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ anamontuo no a wɔn etu no ho a obiara tu wɔn fo a wɔn ntie no, ɛkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie, nneɛma nkɔ yie kora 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 kora. Si yɛka sɛ kɛbima mi nka bi, ɔman Ghana, baabi a yɛhyɛ aseɛ de firi yɛ ɛne baabi a yɛaba abɛduru a ewiase nyinaa ɛde ɔman yi twa mpoa ɛde twa bibire ma mama mpoa no, na sɛ yɛyɛ nneɛma pa basaa, yɛ nneɛma pɛrɛkɛsɛ se a ne yɛkɔyɛ anaasɛ yɛbaeɛ. Ɔpanin paa wɔno ɛna ɛda Justice for Ghana kuo n'anoɔ, ɔpanin Salom Dramani, ɛna ɛde saa nsɛm to dwa wabra.